Yɛnhyia adehyeɛ. Ebi wɔ hɔ a na wante. Nti yɛma mo kwan. Mema mo naawɔtwe mmienu. Deɛ wante no, ka kyerɛ wo nua. Mema mo naawɔtwe mmienu. Ɛnyɛ me na mɛkyerɛ wo sɛdeɛ yɛsi srɛ akonnwa wɔ akonnwa kɛseɛ sei so. Sɛ woyɛ dehyeɛ ɔmampɔnwa na wonnim kwan a wobɛfa so asrɛ akonnwa a, ɔdɔ ama me ma mɛyɛ w'adwuma ma wo. Asante amanneɛ kwan so, yɛwɔ kwan a yɛfa so a yɛsrɛ akonnwa. Yɛdii kan de too mo anim sɛ ɛyɛ nnawɔtwe a atwam mu no na yɛdii kan de too mo anim sɛ ɛyɛ Mampɔn Hemaa Nana Agyakumaa Difie a wɔtɔ so mmiɛnsa to nsa de frɛ n'adehyeɛ Mampɔnman ne n'atenankonnwa na wɔde too wɔn anim sɛ sesei ɛberɛ aso sɛ Daasebrɛ Osei Nsokra kɔeɛ no yɛnyaa sɛbi deɛ ɔbɛsɔ ne tuo mu na waka ne ho ama wɔn abu Mampɔnman ɛna afei nso Asanteman nso so hia ne second in command. Amanneɛ kwan so, ɛnnɛ da yi, mefrɛ adehyeɛ no a, mpanyimfoɔ no deɛ me ne mo awie, na adehyeɛ no mefrɛ mo a, na mema moahu sɛ sɛdeɛ ɛgu. Adeɛ bi bu a, yɛkɔ ne bi bu. Amanneɛ kwan so, wiase berɛ sɛ gu so, kɔ ne kra akyi. Ɛnnɛ ɔnni hɔ. Ɛsɛ fata sɛ sɛdeɛ yɛyi bi hyɛ mu. Na Asante amanneɛ kwan so no, kwan da hɔ. Ɛnnɛ mewie nomination anaasɛ mema kwan ama obiara de n'adesrɛ bi, obi a ofuu sɛ ɔyɛ dehyeɛ biara a ɔfa dasere ɔsɛe mu nsuo ma no yɛ yie biara, merema kwan na matena ase na magye kratoɔ. Nhyehyɛeɛ no sei na ɛbɛkɔ. Efie biara mu a obiara di akonnwa, menhyɛɛ obiara sɛ fie no wonkɔtena ase nka sɛ ɛɛ nnipa mmienu, nnipa baako. Dehyeɛ biara a ɔwɔ Asanteman ofuu sɛ ɔdi akonnwa no yɛ yie, ɔkwan da hɔ, ɔtumi bɛsrɛ. Ɛno yɛ number one. Ɔkasa. Menhyɛ obiara so sɛ efie bi wɔ hɔ a nipa baako, efie bi wɔ hɔ a nipa mmienu. Asante amanneɛ kwan so, yɛn yɛnni line of succession. Yɛakɔnya ɛnyɛ rotate, ɛnyɛ rotatable. Yɛnni line of succession sɛ yɛnni wei adi ɛna wei na ɛkɔdi, yɛnni crown prince ɛwɔ Asante amanneɛ kwan so. Ebi a wokɔ baabi te sɛ Srem ne adeɛ, I stand to be corrected. Ɛhɔ deɛ ebia wɔwɔ nhyehyɛeɛ sɛ ɛfiri ha na ɛkɔ ha na ɛkɔ ha. Nti yɛnni deɛ akonnwa yi ayɛ ama no sɛ ɔna ɛbɛdie, na mmom deɛ akonnwa no bɛkasa na ɛbɛyɛ. Ɛno yɛ deɛ ɛdi kan. Nti dehyeɛ biara, sɛ yɛawo no nnɛ, ɔwɔ kwan sɛ ɔsra ama ne akɔ akɔdwuma no yie. Sɛ yɛwoo no nnora, ɔwɔ kwan sɛ yɛsrɛ ama ne akɔ akɔdwuma no yie. Ɛm sɛ yɛbɛtie Otumfoɔ kasa no, ɔkaa sɛ yɛakonnwa no, adehyeɛ no atrɛ. Ɛɛ, Mampɔnhene wo yɛ, manya phone calls bebree. Menyaa bi wɔ. Menyaa bi wɔ Yendi, ɔse yɛ nananom firi ha na ɛkɔtenaa hɔ, magye wɔn awɔ abɔto. Menyaa bi wɔ Volta region, me werɛ fi kuro no ankasa ankasa, wɔn se yɛadehyeɛ no bi na akɔtena hɔ. Yɛadehyeɛ Botaase foɔ no, ebi wɔ Adɔdwiri, me frɛ wɔn sɛ wɔn mmra. Nti ne akonnwa no yɛn nko ara na yɛdi. Nti amanneɛ kwan so, deɛ ɔfeel sɛ ɔsɛ fata biara no, amanneɛ kwan kwan wɔ hɔ, kwan wɔ hɔ, ɔtumi bɛsrɛ. Nti sei na yɛbɛyɛ no. Nam sɛ ebi wɔ hɔ a na wante amma bi. Because wei nawɔtwe pɛ na sɛ deɛ ɛde maayɛ sɛ yɛnhyia adehyeɛ. Ebi wɔ hɔ a na wante. Nti yɛma mo kwan. Mema mo nawɔtwe mmienu. Deɛ wante no, ka kyerɛ wo nua. Mema mo nawɔtwe mmienu. Ɛnyɛ me na mɛkyerɛ wo sɛdeɛ yɛsi srɛ akonnwa wɔ akonnwa kɛseɛ sei so. Sɛ woyɛ dehyeɛ ɔmampɔnwa na wonnim kwan a wobɛfa so asrɛ akonnwa a, Ɔdɔ ama me ma meyɛ w'adwuma ma. Asante amanneɛ kwan so, yɛwɔ kwan a yɛfa so a yɛsrɛ akokɔ. Wosi kɔsrɛ w'akokɔ odwa atɔ wɔ baabi na wode abɛsi w'abusuapanyin so anaasɛ biribi ɔde aba. Mema mo naawɔtwe mmienu. Registrar hwɛ calendar no ma me. Mema mo naawɔtwe mmienu. Bu naawɔtwe mmienu no a, na kɛsɛ yɛwie Akwasidɛn no a, ɛda a ɛtɔ so du nwɔtwe, that means adeɛ adwoada no, mɛtena ase adwodwo atoa. Adeɛ Dwoada no mɛgye, Ɛbenada mɛgye, Okuada mɛgye, Yawada mɛgye, na mawie. Yɛwie na Nana mo ka kasa kyerɛ me a, ɔda hɔ a, mewɔ yie. Sɛ mɛtoa so o, sɛ mentoa so o, na mmom mebɔ mpaeɛ sɛ naawɔtwe mmienu deɛ obi te baabi koraa na through media ne social media ɔbɛte sɛ yɛwie nomination. Mempɛ sɛ mɛ limit obiara. I will not take anybody's right away from them. I won't do that. Deɛ ɔsɛ ɔyɛ ne hyeɛ biara no, ɛsɛ ɔsɛ fata na ɔsɛ ɔsrɛ kɔ deɛ kɔ. Nti ma obi nka biribi foforɔ nkyerɛ wo. Mate nsɛm bebree na yɛ woyɛ panin a womfa nsɛm wonyɛ wonyɛ ma wontie ma wonya mate mate. That's not how I do it. Mete bebree. Ya na medi ho bi ya nso obi a ɔde hyia ɔmmu saa asɛm na sɛdeɛ ebu wɔde bi to apono ɛno deɛ ɛnyɛ. Order. Ɔkasa. Order. Deɛ megyina so aka no media wɔ ha. Mese me respect obiara. Sɛ woyɛ de hyia ɔmampɔma nko ara na sɛdeɛ Eh, amanneɛ kwan so, yɛwɔ kwan yɛfa so yiyi. Sɛdeɛ, if you are of sound mind, nana badwo saa aborɔfo na yɛka. So long as w'adwene mu da hɔ no, kwan da wotumi srɛ kwan. Mɛma mo 2 weeks. Bi wɔ hɔ a na sɛ bi wante. Obi wɔ hɔ a na ɔwɔ akwantu. Ɛnɛ Ghana, wohwɛ abiretufoɔ a nam sɛ yɛko ne sɛ bi yɛ sɛ bi yɛne yɛden ne yɛakokoduo tete no nti yɛko kɔ akyire bebree. Nti menim sɛ akɔkɔnsafoɔ wɔ a mema nkɔfoɔ no so de cameras asi me so yi. Wɔn bɛma asɛm no akɔ akyi. Nti officially ɛnɛ de yɛbie nomination. Yɛdi kan yɛde declare akonnwa no vacant. Ɛno yɛ pɛ customary law. Ɛna yɛbi akonnwa yɛbi yɛbi apampan sɛ yɛbie nomination. Ɛne sɛ nnɛ yɛwɔ ma mpɔyɛman ahu sɛ akonnwa no ada hɔ. Deɛ ɛtɔ so mmienu, amanneɛ kwan so yɛbɛma hu sɛ ɛkwan da hɔ. Obi a ɔwɔ adesrɛdeɛ biara no, ɔmfa amanneɛ kwan so na ɔbɛsrɛ. Na ɛwɔ naawɔtwe 2. Naawɔtwe 2 no, ɔmadaroma na wode boaboa wo ho. Adeɛ adwoada. Website adeɛ adwoada na ɛyɛ 18th anaa? 18th. Yes. It's 18th no, madaroma adeɛ adwoada no. Mɛtena ase ɛwɔ me fie. Ɛbɔ 11 a na matena ase. Anaa mo de mo kɔ ne mu du a. Yɛn ti a meka sɛ wo a na ofiri baabi na ɛba na ɛkwan no wa. Ebi sɛ abusuafoɔ bi wɔ si. Wɔn nsa kaa mu bɛduru no na adeɛ asa. Eti 11 na matena ase. Ɛbɔ 2:30 a na ɔyɛ akɔgye me. Da biara fɔ na nan. Na me me nan deɛ mada wɔ mu. Na meda bi sa. Nti na sɛ bi ɛno sɛ bi fira. Ɛno nti ɛberɛ a Nana Agyakum Adufie de nsɛm no too sɛbi ɛyɛ abusua ne atenankonnwa ne mampɔnman nyinaa anim no, nsɛmtwerɛfoɔ nso yɛkɔfaa bi ne yɛde to abɔnten mu. Na nka otwa dɛ mpo Onyankopɔn yɛ adom a, na nka ɛyɛ nnora da, ɛyɛ adɛɛ dwoa da no, ɛna nka Nana Agyakum Adufie a wɔtɔ so mmiɛnsa, Mampɔn Hemaa aberewatia bɛtena ase n'animonyam mu na wagye ne dwaatoa. Adesua mu no yɛsua hu sɛ abusua ankasa a na yɛnni wɔn no, na abusua no yɛ nnan. Nnan no ɛna sesei enum aba bɛka ho ama wɔn ayɛ nkono. Ɛno nti abusua nnan no a ɛdi kan no ɛna yɛsɛ enum abɛka ho ama wɔn ayɛ nkono. Ɛna na yɛsu yɛ sɛdeɛ ne yɛsi teɛ no nso so deɛ ne yɛhunu sɛ ɛyɛ den nso ebi mbɛsa aba abɛka ho. Ɛno nti na efiri adeɛ dwoada no nkɔ akɔpem adeɛ yawoɔ. Na adeɛ yawoɔ no sɛ ɛbrɛ no bɛso anaasɛ Mampɔnhema de nsɛm no too dwa no ankyɛ anaasɛ ne nna kakra mu na birikyie kɛseɛ ɛbɔ Asanteman, awia kɛseɛ bɔ Asanteman. Ɛna yɛn nso so yɛnim dwumadie kɛseɛ a sɛbi asɛdeɛ kɛseɛ a ɛkura Mampɔn a Mampɔn ɛyɛ sɛbi second in command ɛde ma Asante. Ɛno nti sɛ birikyie kɛseɛ abɔ na sɛ Nana Konadu yɛ adom ɔtɔ so mmiɛnsa akra akɔdeɛ a, na kyerɛ sɛ Mampɔn Hema amanneɛ kwan soɔ no, Nana Agyakum Adifie ɛna sɛbi ntotoeɛ ne nneɛma bi aka bia no wɔbɛhwɛ na yɛka bogya mu nso so deɛ a na ɛyɛ Kokofu ɛna afei nso ɛyɛ Kwabere Kenya ase ɛne ne nuanom a waka. Nanso ɛnam sɛ sɛ Asante dwumadie kɛseɛ ɛna afei nso Asante asɛdeɛ kɛseɛ aba aba bɛto Nana Agyakum Adifie nti no, na ɛkame ayɛ sɛ sɛdeɛ wɔsi de too nananom anim de too n'adehyeɛ anim no ɛfa ne dwaatoɔ mu a wɔde bɛba firi na nnora ɛkɔpem yawada no, na sɛ wɔtena ase gye a sɛbi ɛnyɛ yie. Na adeɛ yawoɔ no nso a na nka wɔde bɛba n'awieeɛ no, adeɛ yawoɔ no nso ɛna sɛbi Ɔkyeamehe ɛde ato Asanteman nyinaa anim sɛ wɔbɛtena ase na wɔdi nawɔtwe da no ɛwɔ wɔbɛdi Nana Konadu yi adom ɔtɔ so mmiɛnsa ɛna wɔtwe da ɛwɔ Bogyare. Ɛno nti na Nana Agyakum Adufie ɛtena ase wɔ Mampɔn sɛbi no ɔgye dua dwaatoa a na ɛkame ayɛ sɛ sɛbi ɛsɔ sɛbi ɛnya ade wɔnim de nanso wɔsɛe deɛ. Na ɛsiane sɛ wɔnim de no wɔnsɛe de nti no, ɛno nti na amanneɛ kwan so no, dwaatoa anaasɛ akwanya a wɔde too hɔnom de maa adehye mmeranteɛ a wɔn wɔ Mampɔn nananom atena nkonnwa asase so a wɔn wɔ pɛ pa sɛ sɛbi Mampɔn akonnwa no wɔn nso so sɛbi wɔn di a anaasɛ yɛma wɔn akonnwa a wɔn nso bɛsomasoma Asanteman aka ho no, na sɛ sɛ ɛnam Nana ɛnam Nana Konadu Yiadom sɛbi kra a wakra kɔ ne nti no, na ne nawɔtwe dadie no nso abɛnbɛn so ne nti no, anam so ma Nana Mampɔnhemaa atwentwɛn ɛyɛ ne dwumadie a na nka wɔ sɛ wɔdii no, wɔtena ase agye dwaatoa no kɔpem sɛ sɛbi yɛbɛwie nawɔtwe da no. Na yɛwie nawɔtwe da no wie a, na da foforɔ a wɔbɛhyɛ no nso, wɔde bɛto n'adehyeɛ, ne mampɔn, ɛna afei nso n'atena nkonnwa anim a yɛn nso yɛwɔ sɛ yɛsom nananom no. yɛn nso yɛn nsa ka pɛ a, yɛde bɛto mo anim. Me din de Maame Fozi. Otwa dɛ mpo Nyankopɔn yɛ adom a, yɛbɛhyia. Makra mo.